Samuel nwoma edi kan ti dunson. Na Filistifo boaboa wɔn dɔm ano sɛ wɔrebedi ako. Na ɔbɛboaboa wɔn ano Soko a ɛyɛ Yuda dea no. Na ɔbɛkyere nsraban Soko ne Aseka ntam wɔ Efes Damin. Na Saul ne Israel mmarima boaboa wɔn ano. Na wɔkɔkyere nsraban Ela bɔnhwa mu. Na otwitwa mpasua sɛ wɔne Filistifo rehyia akɔko. Na Filistifo gyina bepɔ so ɔfa ha. Na Israel nso gyina bepɔ so ɔfa ha. Na bɔnhwa da wɔn ntam. Na ɔbarima katakyie bi firi Filistifo nsra mu firi adi. Ne din de Goliath, ofiri Gat. Ne kyenten yɛ basafa nsia ne saama. Na kɔbere kyɛ hyɛ ne ti. Na ɔhyɛ kɔbere abono akotaadeɛ. Na n'akotaadeɛ no mu duro yɛ nnwetɛbena 5,000. Na kɔbere nkata ho kata ne nan ho. Na kɔbere pɛmɛ wɔ ne mɛkyiri so. Na ne pia dua te sɛ ntomanwenefo nsadua. Na ne pia ti kari dadeɛ nnwetɛbena 600. Na ɛkyɛm kora ne di n'anim. Na obegyina hɔ teɛ mu frɛ Israel mpasua ka kyerɛ wɔn sɛ, Adɛn na mafiri aba mpasua so rebɛkɔ yi? Menyɛ Filistini, na mo nso moyɛ Saulo nko a. Munyi mo barima bi, na ɔnsane mmra me nkyɛn. So tumi ne me ku no kum ya, ɛnneɛ yɛbɛyɛ mo nko a. Na sɛ me nso mitumi no, na me ku no a, ɛnneɛ monyɛ yɛn nko a, na mo nsom yɛn. Na Filistini no kaa sɛ, Me deɛ, meretwa Israel mpasua poa nnɛ da yi. Momma me ɔbarima bi na yɛnko. Na Saul ne Israel nyinaa tee Filistini no nsɛm yi no. Wɔn akoma tui, na wosuro paara. Nso Dawid yɛ Efratini a ofiri Bethlehem, Yuda a ɔfrɛ no Yisai a ɔwɔ mmabarima baawɔtwe no ba. Na Saul nna no mu, na ɔbarima no abɔ akora adi mfie ara yie. Na Yisai ma mpanin baasa di Saul akyi kɔɔ ɔsa no. Na ne mma baasa a wɔkɔɔ ɔsa no din nie: Abakan Eliab, ne n'akyiri ba Abinadab, ne deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa Sama. Na Dawid deɛ, na ɔno ne akumaa. Na mpanin baasa no di Saul akyiri kɔe. Na Dawid deɛ, ɛyɛ a ofiri Saul nkyɛn san kɔhwɛ n'agya nwan wɔ Bethlehem. Na adaduanan, na Filistini no firi begyina hɔ anɔpatutu, ne anwummere biara de ne ho kyerɛ. Na Yisia ka kyerɛɛ ne ba Dawid sɛ, Fa wo nuanom nneɔma yi, nkyireɛ efa yi, ne paano du yi, tu mmirika kɔ nsrɛm kɔma wo nuanom. Na fa nufusu a akyenkyene mmoa du yi kɔma apem so safohene no. Na hwɛ sɛdeɛ wo nuanom ho teɛ. Na fa wɔn ho biribi bra. Nso na Saul ne wɔn ne Israel mmarima nyinaa na ɛwɔ Ela bɔnhwa no mu ne Filistifo reko. Na Dawid sɔree anɔpahema gyaa nnwa no hyɛ ɔhwɛfoɔ nsa, na ɔsoa kɔe, sɛdeɛ Yisai hyɛɛ no no. Na okoduru nteaseɛnam aboaeɛ. Na ɛdɔm no refiri adi akɔ mpasua mu, na ɔbɔɔ ɔko se. Na Israel ne Filistifo atwitwa mpasua a ɛdɔm kyerɛ dɔm anim. Ɛna David gyaa ne nneɛma a na okura no hyɛɛ nneɛma so hwɛfoɔ nsa. Na otutuu mmirika kɔ mpasua no mu kobisaa ne nuanom sɛdeɛ wɔteɛ. Na ɔne wɔn rekasa no, hwɛ, Filistini katakyi a wɔfrɛ no Goliath a ofiri Gat no, firi Filistifo mpasua mu bae. Na ɔbɛkeka nsɛm no ara. Na Dawid tee. Na Israel mmarima no nyinaa, ohunu ɔbarima no a, odwane firi n'anim, na wosuro sɛ. Na Israel mmarima no kekaa sɛ, Samuel wɔ ɔbarima a ɔrefra aba yi, Israel ano abare betwa wɔn poa. Na onni ku obeko no, ɔhene bɛma no anya ne ho sɛ, ɔde ne babaa bɛma no aware. Na ɔma n'agya fie ade wɔn ho wɔ Israel. Na Dawid ka kyerɛɛ mmarima a wɔne no gyina hɔ no sɛ, Ɛdeɛn na wɔbɛyɛ onipa a obeku Filistini yi na wayi ahohora afiri Israel soɔ no. Na hɔn mpo ne Filistini mmomoroto yi a otwa Onyankopɔn teasefoɔ mpasua poa yi. Na nkurɔfoɔ no kaa saa asɛm no ara kyerɛɛ no sɛ, Sɛɛ na ɔbɛyɛ onipa a obeku no. Na ne nua panin Eliab tee sɛ ɔne mmarima no kasa. Na Eliab fuw Dawid kaa sɛ, Adɛn nti na wosane baa ha? Na wɔn na wogyaa nwan kakra a wɔwɔ wura no hyɛɛ ne nsa. Me deɛ minim wɔne yɛ den, na wakoma mbɔne dada sɛ, ɔko no hwɛ nti na wosane baeɛ. Na Dawid se, Na mayɛ dɛn, ɛnyɛ asɛm bi ntira. Na ɔdanee ne ho firi ne nkyɛn kyerɛɛ obi. Na ɔkaa saa asɛm no ara. Na nkurɔfoɔ no de Akan asɛm no ara buaa no. Na wɔtee Dawid nsɛm a ɔkae no, wɔde kɔtoo Saulo anim. Na ɔma wɔkɔfaa no bae. Na Dawid ka kyerɛɛ Saulo sɛ, Mma ne ho nyɛ obiara akomatuo. Wakoa bɛkɔ akɔ ne Filistini yi ako. Na Saulo ka kyerɛɛ Dawid sɛ,
Wuntumi nkɔ ne Philistine no nko. Efiri sɛ wo de wo yɛ abofra na ɔno de ɔyɛ ɔbarima kufuni firi mmɔfra ase. Na David ka kyerɛɛ Saul sɛ, Wakoa rehwɛ n'agya nnwan na sɛ gyata ne sisire ba bɛkyere adwama firi ekuo no mu a mefiri adi meti no mekɔbɔ no na meyi no mefiri n'anom na sɛ ɔsɔre tia me a sɔ ne bɔgyesɛ mu mebɔ no meku no. Wakoa akum gyata ne sisire nyinaa na Filistini momoroto yi nyɛ sɛ wɔ mu biako sɛ watwa Onyankopɔn teasefoɔ mpasua poa. na David kaa sɛ, Awurade a oyii me gyata ne sisire nsam no ɔno ara bɛyi me Filistini yi nsam. ɛna Saul ka kyerɛɛ David sɛ, Kɔ na Awurade bɛdi w'akyi. na Saul de ne ntadeɛ hyɛɛ David, na ɔde kɔbere kyɛ soaa no, na ɔde nkataboɔ hyɛɛ no. Na David de ne nkrantɛ bɔɔ n'atadeɛ no so, na ɔde nante hwɛe, efiri sɛ na onya nsɔn hwɛe. Na David ka kyerɛɛ Saul sɛ, Merentumi mfa yeinom nkɔ, efiri sɛ mensɔ me nhwɛe da. na David yi firi ne ho, na ɔfaa ne poma koraa ne nsam. Na oyii mose a akokwanum firi subɔn no mu de guu ne nnwanhwɛfoɔ kotokuo ne bɔtɔ mu. Na okuraa ne ntɔmɔ ne nsam, na ɔtwe pene Filistini no. Na Filistini no nso nam reba, na ɔtwe pene David. Na ɔbarima a ɔso kyɛm no di n'anim. Na Filistini no totoo n'ani na ohunu David no. Obuu n'anim tia, efiri sɛ ɔyɛ abofra, na ɔbere, nso ne ho yɛ fɛ. Na Filistini no ka kyerɛɛ David sɛ, Ha! Meyɛ kraman, na wode mpoma reba me nkyɛn yi. na Filistini no frɛɛ ne nyame domee David. Na Filistini no ka kyerɛɛ David sɛ, Bra me nkyɛn, na memfa wo na mema ewiem nnomaa, ne wura mu mmoa. ɛna David ka kyerɛɛ Filistini no sɛ, Wo deɛ, wode nkrantɛ ne pia ne pɛmɛ na ɛreba me nkyɛn. Na me deɛ, mede Asafo Awurade, Israel mpasua a wɔatwa wɔ mpoa no Nyankopɔn din na mereba wo nkyɛn. Ɛnɛ da yi, Awurade de wo bɛhyɛ me nsa, na maku wo, na matwa wo tiri afiri so, na mede Filistifoɔ dɔm afunu mama ewiem nnɔmaa ne asase so mmoadɔm a ɛnnɛ ara. Na asase nyinaa ahunu sɛ Onyankopɔn bi wɔ Israel. Na badwa yi nyinaa nso ahunu sɛ ɛnyɛ nkrantɛ ne pia na Awurade de gye nkwa, efiri sɛ ɔko no yɛ Awurade dea, na ɔde mo bɛhyɛ yɛn nsa. na Filistini no sɔree sɛ ɔreba behyia David no. David yɛ ntɛm tuu mmirika kɔ mpasua so kohyiaa Filistini no. Na David tenee ne nsa hyɛ kotokuo no mu yii ɔboɔ wɔ mu. Na ɔtoo ntɔmɔ no bɔɔ Filistini no moma so. Na ɔboɔ no hyɛnee ne tirim. Na ɔhwe ase maa n'anim butuu fam. Saa na David de ntɔmɔ ne ɔboɔ faa Filistini no soɔ. Na ɔbɔɔ Filistini no kum no. Nanso na nkrantɛ biara nkura David nsam. Enti David tutuu mmirika kogyinaa Filistini no so. Na ɔsɔɔ ne nkrantɛ mu twe firi bɔha mu. Na okum no. Na ɔde twaa ne ti. Na Filistifoɔ no hunu sɛ wɔn bra ne awuo no, odwanee. Ɛna Israel ne Yuda mmarima sɔre bɔɔ osie. Na wotii Filistifoɔ no koduru Gat ne Ekron apono akyi. Na Filistifoɔ apirafoɔ no totɔɔ Sareim kwan so de koduru Gat ne Ekron. Na Israelfoɔ no sane firi Filistifoɔ no akyiridie ne pamo denden no mu. Na ɔbɛfom wɔn nsraban no fae. Na David faa Filistini no ti. Na ɔde baa Yerusalem. Na n'akodeɛ deɛ, ɔde guu ne ntomadan mu. Na Saul hunu David sɛ, ɔrefiri adi akɔhyia Filistini no. Ɔka kyerɛɛ ne safohene Abner sɛ, Abner, hwan ba ne aberanteɛ yi? na Abner se, Ɔhene, sɛ ɔkra te ase yi, minnim. na ɔhene se, Wo deɛ, bisa wɔn ne ku a ne ba ne akwankwaa yi. na David firi Filistini no kum resan aba no. Abner faa no de ne baa Saul anim. Na Filistini no tiri kura ne nsam. Na Saul ka kyerɛɛ no sɛ, Aberanteɛ, hwan ba ne wo? na David buaa sɛ, Wakoa Yisai, Bethlehem ni no ba ne me.